kakamio Kenkan Me mwasi anansio Adom sesre busi anansi mononfwe nansio ampa onwuna dwo enoma nyina ekoda aboa bia otufiri ni prebu mu no sebri okwadidi a wadan nani eko ne naye so kromu ewiemu ayewidudududu kwayase ayedi kokwase unti eni bia ebi aboa bi eno nam hana se nipa bi no nam hana ma no abete twitwa kakra sa ura kwayase a ana hu sedie hono ayedi enoma nyina ekoda aboa bia opieye ekoda ye no ekopedi ekwadidie no eko ne naye so obregu nwoma ya sase akenkan no a na yegusu yi kenkan me dwumadie so na yewe ya akenkan afamu aba atumufo akensem bebre na sen nenne yakwakuduru yeduru ahweya etoso edu episode 10 enguma yeka ho asem no wura banfi adomako na twereye na Bureau of Ghana Languages one no tintim ye Bureau of Ghana Languages wo hwehwe mo a ene enguma bia wo penititire ewo Ghana kasa hudo no nyina mu se dagate se ye anwona ewe kasa se ye nkran kasa se ye twi kasa akuapema sante nzema mfante ene danwe kasa friend sen ye gonja ene dagare ene kasa hudo no nyina no kasem Bureau of Ghana Languages for hu adwuma na one more office no e won kran ha ya Kaukudi what you see what when it 37 nights no afani fa pepe nadbo kwantimpon no so nadbo national headquarters one kwantimpon no so ufia ya waso east one office for pepe Bureau of Ghana Languages down no ya painting hu blue and white fe e wo hono mo eno no one no tintim wo mayi enti dwuma bia wo hia say translation na wo pa fa ko Bureau of Ghana Languages no wo mwa wo ba fia domakon ene tro opreguo ba bia ye duru no wonim say eye kwametua se say de obo no bra no e wo sankore ekura a watini koko egu aboye ne yira wo ade akyen ya amani hunu kwame wo fia be ka kire ne se anikoko a wabagu wabo na e waboye a waburu no obi nso okrabiribi anikoko abefre mu se kwame wo se de approach fu abam ama ne kwame akwakodi aban ensem emu amane yebo eni ensem edi akire nyina ye beti na eye Topman multimedia na aboayen ama yatumi akenka we nyina abomu na ye de branch Topman multimedia de se oba peso osua se de ye sini camera handling eni media so radio eni TV so nsem nyina no dwumade bia no wokwa obetumi aboawo na kire se obregu enwoma no ye toa so enedue yi woni a woboa me mamatumi di dwade abrewo no da bia nipa ampanifo a odi hu nkomo wo strotwa ho adwene no ene wofakisi heba wofakisi de onimi se amamre ne amane de kire so wabenum ye papa ne ba efie afutuo se ya waresem ni efie futuo nyina hensem nyina no wofakisi ene tuefo Dominic Kamponsa efri Topman multimedia woni odi hu adwuma enti mpanifo me mamu nyina adwo emamo akwaba Wafa Emma Mejoso over Dominic if you boko nana nyame adom odusuafo no hoye ubia hoye papa yanko na yanko nkoti wafa Emma se kwa metua se dia enema keka kron de wakodi approach fo nsem aban abam na dia na yehwenim akra se kwa me asamana de efiri emfitiase ena esan ene nomie edi nachi enam se sa bragro no ho asem no eye akamfo mamre bia ehuye pa
Bibre o ha saa de no nti ne nyese akramfo nko a dangwe kura omo wosa titru ba bi te se krobo mamu se bragbro no krobo for the friend dipo no aha na se uchi anyeye na bibi se akobo pepepa okwa awo mabiu won san ma o manu mu bio twa wesu anisa na kwame tuade nanka dodo na ahwe kwan se anka kwame ne yire nka o munyina ho na ne be yom bia no yenya won ana won so de won ho ka wira sisi no me yankasa edi obai ene okunu achi o munye okunu sanse ababa ne ba wi aketwa baba wa ansa ne bago bi bra no ya na onyi moroso bia efie dumiansa du na de kwesi ne dunum so no na abusua na hwe ayesa amamre no afiri ho enti ababa ne yire no onye obia bia oyopani ena kwa amena nkasa akoso no ngoma no mu no hu se onye obia wanyi asebe na onim nsa ne dwuma bia akora ye nti ono akasa de ne wede ena apre kwan apia fam yesi anom ye de nachi nti bibia obaye no sunsanso abeba no enye papa sanse wo hwe ngoma ne nkasa kora dina obregu na kire se mabregu ni omo pepre ni bia no eheda nkosi babia nti ngoma ne din no ekora etwa sama asam na ye kan nyina na ekire se enya de yebekọ kosie asem babia yebekọ koto san krofo mieni womba enu nyina Dominic yenhwe kwame tua ne yere obeja no hako wajaban asem me komenti enko enum ne ade den yenhwe nim na onse na wotwe se ne me ka asem bi se a police for na anyom hwehwemu ye because yen ya ye tie nwoma ne bia nim se kwame tua enye saade no onse te se de na na ka se no me di omochi nanso a free bra omudwane ye nyina no I say favor bi so asaba be di omochi because baby bi on be ko bia na ye je omo feso omo do say ya omo antra ho ame anya amamre na amomo nanso ye nyina nim say bone a obidi ato ne so ide enye ono a so ho enti no eno na mehwe say pardon bi beba ebi omde no ko police station na nka bibi Adom aboa no na nka agya no we say ne yira wo foforo na se obaaya wone ne tie onye ne ho ade but enya basa akola ne se menko wakoho aboate akoka no ubegya no na ne nan anase akuno se baby asem na sini de sabata frata o yira wo no wako die wu a yenka se o yira wo nti yenya yi kwame you know Dominic yankonkɔhwɛ de eko embra sese yebekɔ yenchi na akwakutie nguma no mu nsɛm efiri sɛ brei ekɔkɔpem kwame akwakutie approach for nsɛm ɛden na ebekɔ so achiefo ye bra mo nkyɛn ha ya Adom 106.3 FM Chief from Betmark on Facebook, YouTube, no social media handles in Adom 106.3 FM. Kenkan Me Jumadi and I didn't name say Bri. Send a question ready and say, Baby, I'm Adom 106.3 FM. Grazie. Ya baha enya awon grosso na edi baha o adan dansem adan na si ena ne bresen adan ma bom koku agu ebun anopai mi koye se mi kwa kofa mi koye akoko ise famie na obiafa nyina na mi hu se onukru no edi ba wafu nim na mi hu se onukru na namono ekwa besiu de bia koku ni egun nti mika akosisi eyawo na wawia mikoko no eri akoka ukoko no ho yopani na asembe no bechichiri mi fa ukoko owenfo ba me mama babedi pape kakra di no asema no beto me so no opani asema wo kan di opani minnim ho hwe me kase me no ho bibia na me boa minnim ho hwe opani
Ebeya, you wish no ye. Why? Na me mpo de ene da mi ntu mi na enko ba biara na apa me de me kokoo begu so no. Ene ho adwuma ne ne maye. Make say na enkrofo no ebu afuyi a opese obo kwamempo. Eye sa no. Se na ya abraye ayenwa ekọ akosi kobia akura akọbọ no amane akosi kobia ede emirika ene no esan eba akura ho oduru ho no na aka tumamento akosi kobia ebisa ensem nase ema kwametua ebo no tiawase edi asem na esi bunsi abotre na muncheche munchem kakra Owura na ebibi bo hasane owura no mu ba ese mabefo mu koko no mo kan mpo no mimi nimu ho hwe we die membrantie munsi abotre ni na yentu anamo enko efom ho enkohwe koko no omu nyina eto aso ekọ faako a oburu koko no okohunu se ampa obi awia koko ni bi afei wofa ekwan a woni no efa so no so a kusi se ukoduru baabi a kwametua aburu ni die no se obi hwe sede asem no etie no na akyie biara enihu se de okowia koko no ede koka kwamedie no na se etisa de a na hwan ene se ode asem no ehye no ekyen kwametua afedie akosi kobia ehunu asem kora wonka de obeya ne se obesere enkrofo no se wonya botere kwametua so eka no pense we die membrantie mesre mo ane se mu besi abotre ni ahwehwe asem mu yie asem we die menim ho hwe afedie de eba ya ne se hwesuni ne beko efie akobo efuwa no amane oduru sankore no na ade eyasa obo efuwa no amane pe ena one akwa no ekọ apolisifo ho ka chewo polisi pani no eyi apolisifo baanu se ono nkohwe na wonfa de wose wakowia koko no emra efuwa no eka ho eno ekọ ekura nase ebra oduru ho no na ade asane sa oto aso ekọ kwametua ekura ekofa no ene nkrofo ni nyina esimu ekọ baabi a obi awia ne koko oduru ho no na ade asayi edidie polisifo no ekan ne se obesan akọ na de chi a wasan abehwe wo hye nkrofo no se obiara enko ne koko no hu biem kusise obeba afi oka kire kwametua se onhwe na wankotu ne koko no ontwen kusi se obeba wo san akọ no kwametua eye na adwene se ono ombekọ fie na ono so akobo na efuwura amane akwasi kobia eto so se we die mesre mo kwan na makofie akobo mi fiwura amane na wahunie ekoso ewa ha mefua so pa we die o se ukọ na ukobo amane oduru fie no na abo beye no nso ode amane kobo agya adubuo ade echi anopa no apolisifo pani no ene na nkofo mienu no ene mfuo mienu no wura nom ene hwesofo no nyina esimu ekohwe koko no ene ekwan a oni kro no efa so ede kosi kwametua de no asem a polisifo pani no ekan ne se je asem ya kwaye no bibiara di adanse pefe se onyi na owi akoko no ede beka kwametua ede no ho mi je mi pe bibiara boko nti ni ko bia wa asem ni mu no kwameka enu echi no me a mehun se dia meka asem no ama asum dia ba na di atuyi no krepa de minim asem yu ho hwe papa police kwame se sana oka dia me do be ko akotum so wo se wonka no kra dia be ba enu no me do be ko na ye di wasem empanyampa ode epa eto kwame ensa ede no ko efie ekoto dan ode kwametua ekọ asenibia no otu asem no ehyeda sabre no nyina na kwame dam okọ asem no so emprensa ansana owie di obu kwamefo ede ne tumu abosumi nsia eba asa no akosi kobia ekofa beye de no ebetena omakura nase ehwe no se de obetumi ebra kwame edafu asem de na odwene ho ene ne yire breye ene ne bakodwo mabre se okai se woni breye abre
wɔ wɔn asetena ne wɔn dwane mu na wɔtu afiri wɔn kurom akɔtena obi man so na afei asɛm a ɛte saa bɛto no a na ɔbarima ɛna ne nisuo wɔ akyiri ntira anka ɛsɛ ne su sɛ ɛduru anadwo saa kwame tumi tena se adwene bɛyɛ ne abɔfra no ho saa sɛ ɛwɔ hɔ a na ne yam ahye no na ɔkasakasa nti kwame tua paa ne mabɛwiewie sen nso mɛyɛ ne dɛn ɛnyɛ aba kwame ɛkɔ afuase no ɔkɔhyia abasiriwa bi ɛwɔ hɔ na ɔtare no edi nkɔmmɔ da bi ɔpanin no ebisa kwame deɛ nti a wɔde ne baa hɔ ɛma kwame ɛbɔɔ no ne nyinaa mabranteɛ na ɛdɛn ɛna ɔyɛ pɔtee a ɔbɛpia ifiase ha yi na gya yɛ biribi ntwa to soɔ na de ma bɛpie ahanom sen agya obɛsi ma kɔwia ne kookoo sɛsi a me ne wo kasa mpo no meyera wo ne ɔbɛhwɛ wɔ mu mpo ne asɛm mewɔ hansei no ɛno ho adwendwen na meedwen mabranteɛ ɛma biribiara ɛnhaw na wiase deɛ saa ɛna ɛteɛ sudi awerɛhoɔ na asase so a yɛwɔ yi obi a osuro no ho ɛsonsɔn no ho no ɔno mmom ɛna asɛm ɛto no kuro biara mu no yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a obiara anim sɛ amonyɛ amobra ɛnyɛ amobɔ apo amodi ewu amobra nso ɔyɛ bɔne ne nyinaa ebi nanso saa nipa ne mmom no amomu ɛna amonya nkɔsoɔ ɛwɔ abrabɔ yi mu amonye nkyɛle nanso obi a osuro no ho no esu no ho no ɛnkyɛ na asɛm ato no na nkyɛ mpo na ɔdane atɔ saa deɛ no ɛyɛ biribi po a medwen ho a mente aseɛ da bi a ɔpanin no ɛne kwame tua edi nkɔmmɔ no ɔbɔɔ no sɛdeɛ ɛyɛɛyɛ a ɔde ɔno nso ɛkɔtoo aban mu no ɛhɔ sɛ na agya nso ɛyɛ dɛn na wobɛpie mu wɔ ahanom sen mabranteɛ na mesi ɛyɛ biribi mewɔ abaayɛ bi a ɔyɛ kuman ɛwɔ me mbam na ɛberɛ a osii soɔ no mehunu sɛ ɔne abranteɛ bi ɛhyehyɛ hɔ saa abranteɛ no ɔnkura suban pa ɔmpɛ adwuma nso ɛna afei nso no ne nsa ɛha no de twa toɔ nso ɔmboa deɛ na nti no meka kyerɛ me ba ne sɛ ɔnhwɛ ne ho yie ɛwɔ saa abranteɛ no ho mempɛ sɛ mehu sɛ ɔne no ɛredi agorɔ asɛm no a meka kyerɛ me babaa no anyɛ ne dɛ ɛno nti no ɔne abranteɛ no ahyehyɛ ho sɛ amode asɛm ɛbɛtɔ me so neɛ ɔyɛɛ ne sɛ anadwo bi abranteɛ no ɛbaa me fie ɔhyɛ aseɛ ɛbɔɔ me pon ne mu mebusaa sɛ hwan no ma onipa korɔ no wankasa onipa korɔ no ɛkɔɔ so ɛbɔɔ me pon n'akyi mebie pono no meyɛɛ sɛ mekɔhwɛ onia korɔ mebie pono no na obiara ɛngyina hɔ na ɛsiane sɛ na osum ɛwɔ hɔ no nti no mehu onia korɔ prɛko pɛ nipa korɔ no ɛhyɛ aseɛ ɛteɛ mu dedenden ɛna nipa ɛbɛbua hɔ yɛnkɔhwɛ a abranteɛ no a ɔne me ba no ɛhyehyɛ hɔnom no ɔno ɛna no ogyina hɔnom a mogya ɛpram ne mu na amo busaa na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔbaa me fie hɔnom na mede nkranteɛ atwitwa ne saa yɛmfa mbra yɛmfa nkɔ no ɔmo de me akɔ asɛndibea sɛ yɛnkɔdi asɛm no meka makoma mu nsɛm mu nyinaa nanso mea me babaa no ɛkɔgyina hɔ edi asɛm no etia me obu me fɔ sɛ mfa me kɔto aban akokom abosom 6 enti ane sɛ abasiriwa a te sɛ me mabɛpie aban akokom mu o agya mate wasɛm ma abesie mpo gu no agya hyɛ den wa woba mpo na atimi ayɛ osen o ne sɛ me deɛ mpo deɛ abɔtensifo mpo deɛ mɛfa ne saa agya hyɛ den asɛm yi ɛyɛ kwame tua awerɛhoɔ ɛma ne werɛ ɛfiri ɔno ara ne deɛ no mpo afei ne wato ne deɛ no atwene ɛkyekyere ɔpani no werɛ asɛm baako a ɔpani no adi gyaa kwame ne sɛ mabranteɛ futusɛm a mewɔ ma wɔ ne sɛ nyankopɔn ɛyɛ w'adom na wotumi pie ɛfiri asei na wokɔ fie a mesrɛ wo sɛ hwɛ w'anamontuo ɛyie baabi a obi bɛtia ɛbɛyi ne nan a ne ho sɔn no ɛnka sɛ wo nso wokɔtia ɛhɔ bi na
obia ene ne di n'echi e obi asi mu hunu se okoto aboa apan na ne ti esensen form na ne to e obi mu a na osu a hunu se enye se ne bibi e na ayela e na ohwehwe na emom ewiase e ne hunu ntia ɛda kwametua ɛsan ekofie no na ayɛ ayiyo sɛ wokɔhwɛ a wabɔ kwameti kwa na wafon ama n'akyiri nkasa nyina ayi ɛwɔ ne ho a na awosia gu ni ase deɛ sɛbe ensuo grawa koraa bɛkɔ deɛ uhunu kwani ni tira esisu koto breye ɛne bɔɔl so pɛ ɛna n'ani ɛhyɛ aseɛ ɛtaataa ne suo akyire ya abɔ no amaneɛ sɛ oh kwame wiase nyɛ do me se wobaeɛ no na mempɛ sɛ mɛbɔ w'asɛm yi mu amaneɛ na mepɛ sɛ wonya biribi di na wonya nsuo bi dware ansa na mabɔ amaneɛ na wokɔda mu no agya du agye afuo no ama hwɛsofoɔ foforɔ agya akwasi ɛne ne yere adaworo ma ɛna waba bɛto me ne abɔfra yi ɛwɔ nkwam ka wo mmɛtoyɛ sɛ wowɔ asida bi a fa ma wɔn mu na ɔmo aboa yɛn yie papaapa ɛnyɛ ɔmo a ka yɛnim baabi a nnɛ yɛnam mpo breye we de mo fa nkyɛ me sɛ mantimi anhwɛ mo so edi na wɔhwɛ no kwametua ɛde to akwasi kɔbea anim sɛ agya yɛma wadwo o megye mu so o edwanie montena ase o agya yɛda wase na anadwo yi deɛ mo nan te seɛ yo agya ohu yɛ ha a ɛnyɛ bɔne ka yɛpɛ sɛ yɛfiri ha na yɛkɔ baabi foforɔ ɛkɔbɔ yɛn ho adwaa wɔ hɔ nti yɛwɔ ha a nkra na mu neɛ yɛwɔ yi o kwame mungyae korɔ na mea medi m'anim apa obi n'efu ama mo ama wahwɛ so agya wede mesrɛ wo so bɛma yɛ kwan na yɛakɔ sɛ mpanimfoɔ ne kɔm asɛm sɛ nkuro dɔɔso a yɛntena faako anyɛ nom gu aseɛ ne yɛma hu wɔ ha no sɛ meka sɛ yɛkɔ so atena ha a yɛnim ne yɛbɛsan si akyiri nti agya twa ne twa sɛ yɛkɔ na ɛba ha so a ne aseda a ɛnni kabea ɛna ɛde brɛ mu ɛwɔ hwɛ so pa a mohwɛ me ne me yere ɛna abofra yi onyankopɔn ɔbɔɔ soro ne asase wɔnhyira wo na ɔnyɛ mo kɛse na da bi adum nsa bɛsom biaa ɛnyɛ yie na deɛ mahwere ɛwɔ yɛn ho biaa onyankopɔn ɛmmɔ ho ɛmfama m yɛda m ase pii yɛbɛsrɛ kwan na agya yɛakɔ yoo sɛ mo se mo bɛkɔ a mentimi nsi mo kwan bio mo ne nyame ɛnkɔ na mokɔ nso a biribiaa ɛyɛ moma yɛ asɔnte aboɔ mu abrabɔ ɛne kwametua wuo anwummerɛ bi a akwasi kɔbea ɛte aduane ho ɛdie ɛne ne yere abena ne mo ɛnso ɛdware ne ba no awɔwɔ bi ɛba wɔn akura hɔ akwasi ɛma wɔn akonnwa ɛbisa wɔn ɛkwan so amanneɛ a wɔde namaa ne sɛ wɔn nua bi ayale akyɛre kakra wabɔ ho mmɔden biara nanso yadeɛ no ɛnkɔ enti wɔfa baabi ɛkɔbisa so ɛhɔ ɛna ɔkɔtee sɛ wɔn nua no adi obi ɛwu sunsun mu enti ɔnkɔpɛ onipa korɔ no ɛnkɔpa ne kyɛw anyɛ saa deɛ ne yadeɛ no ɛnkɔ da wɔtoa so sɛ obisa wɔn nua no ɔkaa sɛ mmerɛ bi a abɛsɛ kɔ no okɔwie a obi kooko a wɔburu no afuom na ɔmpɛ sɛ obi ehunu n'akyiri kwan no nti ɔfa ɛkwan bi so ɛkɔsii baabi na ehwɛsoni bi nso aburu ne kooko sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ ɛho ɛda hɔ a wɔde ɛbɛhyɛ saa ehwɛsoni no ɔka sɛ oduodua mu no ɔte sɛ ɛhɔ ɛna saa ehwɛsoni no teɛ nti wɔde dwatoa ɛɛbrɛ no na ɔbɛpa no kyɛw ama ɔmo nua a saa brɛ no ɔbubuo no ɛho atɔ no bɔne ensuma otwedi ampankwa me se obi yɛ bɔne a me ankasa gya bibia hyɛ me nsa na me na me yɛ nyankopɔn a metua bɔne ɛso ka efiri ɛma so akɔpem na nanka so aso ewiase esum ewiase nyɛ de na sabita frate etomri bi a
na aye bibia ewo ho enwoma no sese ya kan aba beduru ba bia kwa me afiri afiase aba enkrodo so a yentra fa akonye no guase enti ordinary be kire bia bi foforo ama wakwa akobobra ampa abrante a wono kwa akura ho ekohwe nafuo so no oje no to mudi ne ye enua okra no fefefefefe na kwa me tu ne to asɛm esi akiri ni sɛ nipa a owi akoko no abosumi nsia akiri kwa me akoda fiase aba he waba kisi dema me ho adwiri me nukre asɛm bi sɛ me tia ya na bibisa asɛm bo kyerɛ sɛ mu sɛ wonoma ɛyɛ wo mane na sɛ matamfo no mommɔ mpaeɛ ma wɔn so why bit ma bɔ mpaeɛ ma onipa wayɛ sɛ adwuma sɛ yi sɛ watamfo paa wamakɔda fiase ɔdwuma fi wo nsa na ne ɛkeka ho deɛ ɛm sɛ ɔkwa me na ne bɛhu afiase na me na bi dadeɛ na mame bi na ka sɛ ɛkeka na saa nipa yi ne deɛ ɔno da wusu a wɔwɔ no afei na ɔhwehwɛ kwa bitua akyira kwan na ɔde de bem abrɛ no saa abrɛ kwa me nso afi akura n'ase ɛde ne ti abom baba na ɔne ne te kora onim bɛdi akwa me ɛne ne yere ɛwɔ saa abrɛ yi ɛne ɔtɔ mo kwan ɛyɛ papa kɔbea pɛsi kɔbea onim baabi a brɛyɛ ne ne kunu ɛwɔ papa yi so na da hɔ wɔ wɔ yi wɔn na ɔhwɛ ne de nwatorɔ ama no na me kora na wɔde nwatorɔ abrɛ me anka nyade yale so ɛwɔ akɔda afiase bi aba sese ono yare da ho ansa na meja so wa nya mane anka ba be pa becho abrabo na nkyere wa anka ba be pa becho ansa na ka be me ma ko police station lock bo police phone number you for na mane nya tra ko fa ko fli wa ansa na fi ori aba manyim obani ne wo man say sign na me kan wa so no de da so bo ase akukọ antimako abone nai so da antimako da so bo akukọ de nai ono ni sa bitime asane ade de fire nai saa na sunsun no so no ahomasa kwame ene ne yire enai enti sɛ we yesia na heada nyamo wa bibili sa sɛ no mea eso amount de na no eso sunsun so no bi enai kwi yo Dominic nana ambosa biyamhwe ase kwame tuya odi na stasi wura na fura ho ya kakra fisa wo hwa uti mu a okono ofra fiase ba ya ne yere bo na mane se ukọ ya penefi asasi wura agi na fodi ma obi no okono nipa on ne ti ekura ho pe no kra no na on se etisa de na naka ye no se ye de yaudie se hyewa na at times no ya na edin se nipa oben wo no anase waye bibia ma no kwa betime de adanase efiri se okoda afiase ehoma na me ye hunu de but me hu se abosumi nsia na wodi wo afiase no obi angwangwasara no nanso no nka eye afuora ewu nti na nipa ne ba akromo anase sebi ono aba ne kwan pa wadwuma no wo ye nti a asanwe ye de abeto no na me busa me hu nsem bi se entinka koko na ebeka kwame tua de ho no entinka ne wura na ama ene wo cheska no okoto ene wo nya ska no ene wo de ne chefa koma na nko beje ya na wonye enmanu mu ne kyerɛ sɛ kokoro wa mfa nkoka kwame tua ade no na mo dad ade koka yutan fa odo tempo no ko fa kwame fo no sɛ ne bɛya obi a tresi so na ye hu baabi a ade ne firi ba enti ne yɛ sese na ya root no de ko fa kwame tua enti ne yɛ sese na last week omo friend bi no omo asem no eba me sa protocol fa anwo madwuma yie nia eba yi no so asase eno de kokoro no o se uburu kokoro na de chiso kwa da ubie so ubie mura da wo so se ye de bi foforo bi afra mu a ubehu ana se deda na wo ho no se ya danie nia eno so ubehu na mo bote bona efi ba bia kozi sa kokoro no fisi
kwame efonu mu no eno pe so ehwehwe na omo ye efonu me kwa no gidi say kwame wi akoko na mpa enti na ma ogi na fonu tam no na owo gidi bi se dabi menyi ni se abranche o nyina gifum se kwame abokoro no me sambo fakisu so na pansa fo we nyane hwe ene ye fatutu ye die hu wo adwuma mu na se biba wo obi office adwuma bibia yera ana se asem bia ba kwa kodi aba mu asem na eba se eyi afiase asem bama adwuma wura ene adwuma efu atomri bia o yemfa nko ono na ho akere no ono ho asem na akwa kwa metwa de bi eye hweso ma ye na eye hweso ma ye mpa every say ni esi a atokwa metua yi sabi say wo de adwuma bia no na bibi yira ne ye de hyew wo ju hudi wo famu de wo yi wano ba bi enyiye on say na te say de na eken on say obi di asem to so a asem bi ho a wo yi wano ba bi enyiye ebi na to kwa metua yi and asem bi say ne de eye san wo ye den esan wo eno ntina ya ne ye ka say on say okoto papa no wa fi ase no ye say emfatu hu nti na prison ni ran ho jo say kwa metua be ja ne de ne to ho on sa nyoma we ene timi hye nipa nkran na kanye sa nyoma be ho na to wa na wa ha de do be ka won wagu every say unyima de ho hwe wa hwe kokko ya kwa metua ni mu because baby ya ofire no onim so frantomago onkodi bi progro emma ni aso che na nsa amane so enti osonso ne ho enti sa de wi abeto no na edin say obetimi akra na adwuma ru ase me no wa ye adwuma wa wani kyase sei na metie fine me unni me dodo ba me no be say because o hwe ngoma na anya bi akwa metua ene o musan be afe ampa ene kakra sebi wo bi atena afe ne kakra sebi ne nansu bi ubehu o ba dia na ye nipa no always ni ye body part time send ye beji nipa so adu ko nipa nyina nye ba ne nipa nyina so na enye yo mame nko wofa ho wofa yenko fiase ho papa besirwa no koto no kwa me de ndi masema to no na papa besirwa na sem wo kan se me baba bra owo mu no enye me fe wakofa branche bi a onye dwuma suban se ni owo mu ana mahu na me ka kire me ba ise me ba nipa sumesi a one ne nam ne de emwa wabrabo emwa ompani yim nti twa hu ye emma ne bana nkasa ene abrante ne susu bibi ho eye tia akokora anasa besiriwa amoko de fiase ye fa tutu ne de hu me fa be de bi maka ho asem bi esi maso papa bi ewo ye kwan so ha me pese me bo ku ni di ono se ne baba ene abrante bi tu anamo pepepe sonia ewo mu na papa ne say on papa abrante na sam nti owo ye no wa mpene say abrante no ma beto ne ba no edin dako na papa ne te say abrante ne abayo no kwa koto akwara di wa sori dem o bra papa ni mu hwe papa ni mu ho ona abofra no de debi okoto di okoto di wa sori dem papa sori no ko wa sori ko na just am pass say baby ska be koso ena oye dede kakra wo ho kire yesofo no se bra bia makwan akwara ne nye busuani ena wa beto edi wo asoro dem wo asoro makra just en kabusuani bi eka ho papa ne dede kakra wo sa wo ho no ena asofo no de kobo ohina amane ena fa papa ne de dua ababa de papa abefa me baba yu ane na wo wa nye ne ho ade ko tudi ebo ne ka aji no dwan akwara o bi di dwan no ewie dwan de wa himfi ho atese o mo twan na o ma kum dwan papa no so ya na oye o mo fa abo o mo de ki ai bi ko fa abo na bo de si dan enti papa ne ni pa be bi nu wo ka mu a o mo kwa fa abo na dwo ya no baby a wo nam no ka kra mo du dash na o be branch no papa yi a ye ga di papa no o twene kwa wo ka no ho atre da ba ne so ntro bo ase na o mo ye du baby a o be branch ka no top to be papa no Africa no top na ka no fa so ento wu na chi no na abusuafo eba maso
say we no man tia sin dem ba be hwem me so dwumadi ne me yes aden pa and I first time on by the first time 5 of kisi fresh man hey you end be kuma tiri kasa me dey buy it papa no kasa me wo bona friend susum no say ne ba no e wo mfi nti time a abusia ahemfo for no je di dwan no and I wade ono kwasesa dwan no ode na ja no kwasesa dwan bra ahemfo ohene no fa e ka so opani ni metua dwan no na ne baba ne de ono e ja no e kwasesa dwan no susum you could dwan na chese papa no no papa no wie and the buyer ne say on twin transit twama ne papa en twana kono de ntilie de jere ndi kan wasama do ko twano na odini do wi obra akoda no abaya no di fi abaya afia no oba ko pe yo mfi dum kron what the one about the kind wasama mama me na so Facebook telephone bet maka ho mo amwa brochire no ne ade ne nyina no bet maka ho Facebook YouTube any other social media handles ne nyina na ye mo ache ensem a wo ho no na ene ofa kisiasa ba waka no mi ti bebre mi hu bida na de waka mamate ofa mbanta akokura abesiri wei wako akanasem efiase no da ne bayi enam ne baso ama wako kudi efiase sede wopani kan wono de papa akora de okko de mo no ka papa yi wo beje ne nana akora no mo ne adi na wono so akora efiase anye bia no papa no yehwe ejane obantem odo sede etie abadi se no papa ni frefrasi ba obetumi ado ne ba no ahwe na nim se me ba ni kwami tia de eye oluman na asem afiase de na kwami tia de se nim na asem na papa yakusem a waka afiase ho no ebe ya din se papa no betumi ado ne ba no efi se me yem ba papa awo unwo bi da ye kan wa hwe a wonti ase but unwo bi da na se oba edi se diwa na eye che ekuro a se bi atu eya enti na on se ya meme so bi fa baba na onfa ne ma na ya na yese baba ayi eya no efise senie wakra oba na wahwe no watiti mo hwemu ni obedi kra wo de hwe akola yi na watimi twa ntre ti se na sabata frate ya kase nipa yemu nipa bonfia na so bia wo hwe sene oba ne ti baba ne ti na nipa wakofo de na bafie no wanka satom de hwe ado sabegu ti sa ni o ma no ya na ye mrante ne maba na ye hwe me gidi yese yese o sa bible mu o se ejabie no ho a wode owo be mane ba wode ebo mane ba se e banye it's a papa bia nim se ne ba nyade enya de pa ye on sa times so de na ye ma ye awofo no ebi no ye de sa nyoma ne ye mfato ne ye se ebi papa ne ti ase na na so ye mranti dum wa fa sa nyoma ne bi mu da ye kan wantie enti ya na bi wa ayes hwesudua e de ma mofra no bad enne mofra na aba no nana so antie ne boso wafa abranti papa ya odefiase ene na sam yemra ayi kakra kwame frefiase baaye no hwese de abrabo entonton awe ne de yenka ne ni ase o se ne ni ase kom ne ni ase ho ne de na tese kwame samba sankore no eyese on ne yire esusu ho se opese o sanko be di fufurana nitia me kura ka me fi ho enam se ferie eni owo de fanya mo kwame afere anipa wo mo mpotemu ha enimu no afere wo manimu se enye tenkoto kwa ne koto afia se nka nonko akobokro no ifi wura kura gidu mu se kwame ayade no enenti ne wankan so kura no de fufumo fufuro nti na aniwo ne fere ahye kwame efunuma nti na kwan bia so wa mfidi kuro no a adwendwen no mfidi na adwene mu ada na
fira ofie onye adwuma bia adwuma no nti na ma akwaku dua kura no so se ne nko yi e ka kire ne se obepe baabi ama se o kan sa no be kan no na fere na ani wo na hye kwame itirimu ma anji na ma we na dwen se obitu no sanse ade ne entisa na nipa nyina agye atum ama ayesa pepepe kobia kura na ode na no ka so pepe ma fura ma na kura no na otusu sa no etisa sanse da ko bi mo kono nya kobia ko hu ye no ma we enja so na on defend kwa bi defend akudu na me ka ketua bi ato na de so on say o tena hwe kobia kura ko pa adwuma foforo de ma wa say na mo be ka fa if say Udina say, Edina, very head there. My phone lines be too dreamy. What's my friend? I have Adom 106.3 FM. Now, Kenkan Me the end of the bread. No question there. Every Saturday, I have no copy to say there. Kenkan Me and the bread 0302 216561 0302 216561 0302 216562 0302 216562. Kwame di asay enti se de bibia enkoye enti se tuana utu na over bebia make se na kakranse enu se nke do kokota court find no aka so enti busu isi definitely fine kan court be kan se bia tuase wanye yako fiase abusu isi ana sa busu ngotwe we no ana se bia akra esonia ye fine so Corona or Kwame na obia gitum se ankola ya bi frɛ ma me anke be yede se ekoko a ayira dia ayi die ye de se pratifo na pratifo wo nyina no ko sin no sa no nyina no ko cross ade no hwɛ otimpo na afi nguro mo abi pie Kwame fo no no dia na akinye bia eni ko enya kamafo akire ne zika kuku bra ko tima ko defend no so afsatura no obi a wasa se a pafo be ena wo so de obi a bibi ko ne nsam nti na se onyi ni se asame ne kura ko tima ko defend Kwame ana se wone obi ko akeka ma so de kuku nkura fa na ka se mu engu so enka Kwame ne ko na ne fo wura no enko ne onina ba ko no de complain ba se e ba fa ni koko no sa nkrofo mi ni ko bit ma so bukete no ama yeye nanso no bia di se Kwame afade no ampa eniti no wanya bia an defend na ka ko do ho ko ndi ko dira ma jaji kan o be enjira wo se obi tawachi na ko dia no obi wo fa mbasa yenko ayi no abesi wana sem no ne sem o kan ni nyina ne kokko wie se opia efiri dam no esum wo mu obia oye so dan ni asan wura dem no ana obi cheche mu ye yanti openi ne yiri asem wo akenu se ba ne baba ema de ba kasapa etuma omutumi from ma akosia asem wo se no bi o muka wo papa na ekono onipa ekono onipa yakọ homa wo fi onipa wo o me ba bi da onipa yese no na kan kura na di nanso ya ho abatan na mamu na Kenkan fo na nkan ho ne die but untimi hu se na owoyere anase na ne yiri ni ho enti de emfa ne sa Kenkan fo ne die okan ye na oba ni ho but nana asem na atono no esi de asua de ana de papa ne kan no nana ene bisi o sese ya me fancy ya mantamu akromfo ne ade obetima bebo opunu nana upie no onim ye wo kosia nana upie no onim ye obekosia ese ye ma ye ni da ho pa ofakisi e ka bibi kaka me kan se baba wa no na me se ge na o me ye ne papa no no we try ne papa no so o ya fa money we try ne se no so enti ni na mpra no ko pra ba bi no no se akora ye nya point ebetuma ba kora so we pra ba bi ebetuma ba se ebeka se mo jana na wono ho debi omo sheda ene plan me se okoda kwan na no mo ade bibi atwitwa no ho enti ne omo mi no hyehyeye ene omo hyehyeye ampa enti na nye se papa ne na de bibi akobo na so bibi na so obi na de bibi no omo na ahye na pra no ho enti no de friend obama oba na bi pra no
ɛna make us say I'm some phone lines no tuda. I'm for phone lines no tuda view. Which my friend 0302 216561 0302 216561 0302 216562 031 0302 216562 Adom 106.3 FM. Yeah, Kenkan Me ehun komo na edi. Nana, we dem kabaya futu ama ye nyina. Wo a wutie na senka ho beso a menye campaign mo bi. Ebi nkende ho beso na unya CCTV camera nana to bi bo fie. Ehu ya pa. Enne ya yo wo yi. Nana, onim sa nioma bi esisi ye fie ne empata mu. Camera si ya. Ebi se bi bo fie and will be able to know and will you be a friend for Yaba, you go to you. Minia, Memoir, Tanase, about Dom 106.3 FM, Kenkan Me so, but you need a different financial one. I'll show you. Your friend is someone that because from the no police for no man because I'm just a kind of cook. Maybe I need it. And I said, baby, I would know a woman in your old hoka crabby. What do you mean? Because I too. Let me say, baby, I'm police for another share a human. Hello. Baby, I'm police for another share a human. I want to have some of the police if you can say, one more we propose. No one we say, when I shall be able to, and I say, one shall be able to, and some of us is an amount. Okay, and I'm on a waiting to some about it. The dear are branching it on the negative one. Who basically know now, or the power of Yarra to walk in Ayarasa. Yo, ya that's baby. Ento so ofrefo afofra ba homa no so. Mini amadwemo akaba na wabodi ni ba bia ofrefi ni eko. Na chefem de me fefe akra. Na me sha. Nim de first American. O find the two so kufimu. Enti nyame wo ho a. Wo be radio no pa, wo be radio no ti twa ho fi radio no na kasa ne enti why? Hello. Me mo adwo mo atena se no abodi na bia free na kasa. Na me Adom kasa. But the way for the piazza. Yeti o. Ametia me bra pay ni to no so kan o. No kware o mama. Se na yama me meje mo papa. Ya me wo kan se police no kware ni. O ma ya from so baby. Ka de na was some investigation no man yet. Yes, mo de mo fa so akotum. Na ta so ra no so kware ni. No so from so ke se pa na wa ya wo de. Ahaban amefu abobi so nye esu eduma. Na bi say aba. Wo hwehwe mansa. Nansa na ko bi police station. So hono so wa ya de. That lady and na so bobi pra de mu tamri. Di akora yanke ho dia dia pa so yana ma ono ya fa mo bra ya menka mo. That's be for our home body in baby Africa na kasa. Hello. Body na kasa baby Africa na kasa. Dada Julius Amanka. You met you on the Wabitafo. The kind of police for no one your money. And a full run of your share or the assassinema of your phone. So, na te di na nsa na to bi kutu a obi hu na sa obi so a on te kata so o ti mi fa ko ne mpete esu nyina ma na nge level ama wo hu pe bi dia kutu e di police for no man yo mo aduma yi na e fura na di atase na atase ne ni ya na nka wa mwa of the for e tan se ta obi ko a obi bi be kan ho a wo ye be na obi hu e di bi na police for ne ya maybe the police mean Casemwa. Abomwa na nasa papa ne kase o ke fo ne kase o ni mo hwe wa hono o se be na mechanic street
kuku na yɛ na wubia a wanyɛ ti wubia ɛfa ho ɛna abayewa no ne mpena ne deɛ na ɔmode kyerɛ papa no kɔto mu ɛnyɛ nnɛ akamfo bu baabi sɛ ɔsɛ ɛnyɛ nnɛ wɔ ne ɔto mu na mmom ɛyɛ baabi ɛnɛ wɔbɛbra no ho ama yɛgye ne wɔ papa ɔno ne papa kɔɔ ɛnti ne daakye ɔbɛyaw aka sɛ na wo papa ɔbɛware wo sei ne sɛ tan firi sei na ɔde ne fa so ɛna ɔtumi nya woware wo ɛnti no wobɛtumi adi ne bɔne anyɛ kora wɔgya wo wɔ kɔna mu that time no papa kɔ ɔbɛgye wo anaasɛ ɔnyɛ nti yɛn mmerantɛ no maba wa ne ɛba ma yɛ na wareɛ ɛmfira yɛ ni ɛma yɛnkɔyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ adeɛ no yɛsɛ yɛkosua ɛnte sɛ kwayɛ ɛna waka sɛ ɛnte sɛ weku na waka sɛ megyaa yɛkosua wei no makɔdɔ ma kosua wei ɛne yi nti yɛma yɛ ade ɛnyɛ adwuma ne yɛma yɛkɔ yɛti nti yɛkɔ so san sɛ bi mba bɛti yɛti so yɛdase bebree ɔfrɛfo foforɔ aba hello memo ado na wabɔ din baabi afrɛ fi ntɛntɛm dane yɛnkɔ deɛ meka ne sɛ ewiase bɔne nsoma na bɔne bi a yɛyɛ bia yɛbɛnya ho akatua na nipa nso ɔwiase ama nipa no nyɛ de na kɔ akɔkye na ɔnya ho apɛ dɛ ɔnkɔ ɔyareɛ nti ewiase ne deɛ wasɛm a nyankopɔn a ɔbɛka mo no meda mo fo yɛdase bebree ɛyɛ last caller ɛda yɛfa no yi memo adwo mu akɔ aba na wakyerɛ baabi afrɛ fi no wabɔ din mpasɛ kata man ɛkasɛ fi brɛma kokɔ so bata wohwɛ antia n'asɛm no ne ɔpanyin n'asɛm na ɔda furu nana ne nyinaa ɛyɛ ntwate so yɛn a moka sɛm yi sɛ bible sɛ ɛyɛ mmɔ mpae ma yɛ atamfo na mpae no bible akyerɛ mu sɛ ɛfa ko sɛ ɛbɔna no wakyerɛ mu nti wo a wodi bɔne hwɛ ne yie bɛkae david bɔ mpae sɛ awurade ma yutofa na gyina tumi nkwase asɛm ɛyɛ nkwase asɛm nti mpae no bible ka sɛ yɛmmɔ mpae ma atamfo na mpae no a mebɔ no mebɔ bɔne a na mebɔ papa sa no ɛwɔ me a mebɔ ne nea meyɛ adwuma yɛdase bebree ɔpani no deɛ awie ampa ɔfa kisi yɛwrap ne up na yɛkɔ ne sɛn mewɔ new batiano ɔnkra ɛyɛ kasoa kwan so baabi a mɔ foforɔ no wɔ no wɔsere mɔ n'akyi hɔ a ɛhɔ na maso yɛ wɔ kwasiɛ da pɛ na menya kwan yɛ adwuma wɔ nkra ha na aka ne nyinaa no mewɔ kɔwu nkɔkyia my number is 0249 59 8081 0249 59 8081 yare a meta yɛ ho adwuma ne wɔn ma wadwene mu yare okay bia sɛ beta frata na dwene institution na etwerɛ ayɛ no wɔde no ba na sa yare di hɔ ne wɔn ma no nsa no man sana betu jadia na masɛ na mentima yo okay ofa bo ne tofa ne yanko ofa mpota so ne me bo no tofa nyina ne sɛ asɛ ye hunu sɛ ye kenkan ngoma na mbom adesua pa na yesua enti nima ekoso wo kora metua abrabo mu iti kora ne sesenti bia kora me ekomu no obia fantu na hofo sɛ bibia bitmesi kwame ana adwen sɛ efiase nda bɛba na kwan mu da na so hwɛ britia bi na wakɔkɔyɛ odeduane wɔ efiase nti onipa bia hwɛ na montuo eyie afei sɛ asɛm so ba na nokuru bia anim a ma obia sɛ nokuru sɛ na kwame kan no na wo so kyerɛ wadwen sɛ ebia ɔmenkɔ kekoko no ɔmenyɛ sɛ sɛ kwame so ebia na no keka nzam bi kakra enka hwa enka fiase na wanko kana no tumo dodo minimum na no de wasem de na so yo wo fa manza nana me de meka kyerɛ yenua na so bi a wotim sɛ bɔne wo insuma sɛ udi bɔne sɛ unua ho nkyere wona ka hu sɛ obi yɛ baba sɛne etie bi ɔho ya na mprempre so obi di bɔne a onim so wawie ene ya no wayɛ nipa na ma nipa na kwa titi wakɔ ɔhaw mu ɛno ano no ka hu sɛ yire pa so sɛ dan a hu so bɛba enti yɛhwe ya na mu ntu yi owe ɔfo nsa nana de bɛgya tie fo yɛmfa wo number ne baabi wo a wopɛ sɛ wokɔ media school yɛbi yɛ ntaba mu 2022 ya ɛbɛyi ɛne
2021 academic year no ye bi eje esua fofoforo pese okọ media school enam radio TV video editing camera ade bi efa media ho bia na ye kire no e Topman Multimedia Institute ye number no e 0244 022 778 0244 022 778 your Kanishi Zongo Junction your school fees no at the form crowd. Yada say bebre Kenkan Me obeguo enwoma ayede ebremu enne no episode 10 eye ahwe de to sudu no ene de bremu nyina enne wofakisi free wofakisi heba ono ene beka ye ho na fi dom de kampansan so free Topman Multimedia wono beka ye ho ema mo nso achefo a mo ne di dwuma nyina mo afrefo nyina no yedamase ebebre mi amedi ho chiame ene bafo oredu amo metra mo ma menua bema kwaku adu kumi ne ho dwodwo no ente bia obeba beka ye ho de ka ne se kwaku nyakopon enka ho no kanya wo na tumi beka ye ho se de nyina bitumi akabom aye adwuma bit of Ghana languages ene tintim enwoma yi ena banfi adomako ena twerɛ ehoma no maka mo de ka no eye kase eye fentemfrem obi de bo fentemfrem aye krado no sia kase